Yo empenifo enkola mabawa obi biala wo hwe bia me obi biala kwa abasa mu bia tenase se monya bre ehwe mo nana eye grandpa awurade nya me nhira mo se dane da nyina mo temo credit e de hwe eye chinchina atwan tv awurade nya ko nhira na abra a wo hwe no so no wa subscribe ama me medical card to dane da nyina no se eye futu e na me de bre o ene futu no emotion intimesira wo se wo be share so amawnya na onwa so aba be tv anything we yasi ayewe ani bre ahoye a peseme nkunya ama sese nipa kure gudu unye ekoso na ye obi ya unya ekoso no na ye wo ya enu nti ode ne nam nuru so na wa hya ase atu ne nuru mama nkantre we yasi on ani bre enya de pa ani bre emwa adent na woni unwa wo adwuma mu na yama ne post na yama post bi nti no na wode ne nam enso ye dane sa post ni ma wa enya ade a obetumi adan wi ase wo gide onkwa nipa baako wo gide onkwa bisa ahun se wo gide yama unwa post yema post bi enti ahoya ne beye nti no na ade ne nam unwi atoka enti ye oya e ka wonko na nkwa atoka ni bi enti awurade mo bi atoka pa bisa won se ehemfa ne ye be pake no ehemfa na ye be pake no mesrew de nyame aye wo no tena ho sa se nyame obo ba wi ase so be tontosi no na sire nyame sire mpaibo awurade be kasa yenya ise da bia sole a yesi asore dem firikwasi ada edwada ebinada ukuada yawada efiada memendada ne da nyina awusi asore de na wo gyenno mesoa o paduma nye obi ye ya ne dawa no wakoje duru odi onkoje duru ehia wunti na okasa no awurade hu mobo wate awurade wo hu mobo mame mesra wa wo hwe me no subscribe ha chinchina atwan tv subscribe any di mesra kwanya na machi ya mpanifo mom so yasene dane da nyina princess awurade nyame nhira no onye okese chinchina atwan me director plekopro nyame nhira rasta nene awurade nhira bufaru nyame nhira mu nyina no onye obi akese any bre wa unwa wonni free afunu baako unwa ne free afunu baako na afi wo koso na ye oya wakokun nwa sadi a wabejo pani adi a waye ejaw wiase yentena wiase enye sada mama kan David ne so de enkyerɛ so yes in Israel hene the whole Israel incarnated no na nko bi di hina na nka wiase nyina ahye nase bia ahye nase enso wa fa ni di ama hene na wodi no edi David achi pe David ekono enu nti wa fa ho awu so wo wukɔ saa na won so bewu adan onko wiase wo gye de beba na nti wo gye a wo o tunro zano boy ya obui on heso mobo no enipa na o tene no ho abobo no nso a odi ne na maduro so si enyi ne mfiri ho afi yeyi ne firi ho a wato ne drama ne na mabu a yeyi na ayede wa behyewe o na afi wo hwi onko awo yi nipa ben nipa ne twase ni waba out ena na sia over out ena say no ahya ase atunuru onko awo ye nipa ben who are you who born you what adanya ni bra ahye nipa masa eni bra ni beye ni ahoja ankoa na wiwi ase e koso mesere wani diem ye njani bra ye nya ahoya
Yenya pese me nkom nya ne fa ho to Awurade so. Fa ho to Awurade so. Kristo ni na no sa emekofu apon a mo ko obi hu konkonsa na omudi se aden a ene ni kunu do no ati uti a onko ni bakro ho ne kokko bisa ne sua mu nyansa ne jai se wo di ai konkonsa die no onko nipa wiase o ma me ne papa benya asema ejina onko nipa ba akoso tempia konkonsa eni brani konkonsa ni ahoya tempia unu ande okoso ni yemfa ma onesa yemfa ma ye de ma onso untumi ye aden na otesa aden na otesa nti de wa wo ye die ma wo se unu ekoso na ye oya unu ekoso e ka wo nkona ko aden owu a den pa na nti obenya se owu a den na obenya Ghana obi furu bia pa ni aso ni mu twene si aden edie behia na anaso ohwe foma den na obenya ohwe foma enti sikana enti ehye no eno na beba obotuma na aden obi furu bia pa mo me mpia no aden obi furu bia pa mo me mpia no men kasa nko akire medimu besia medimu ebesia na mawure fi se dane de nyina be subscribe ade kokko na wa ase ho de wa ase ho no miaso abosa adomali o mesra enyim wo so na se ebe yedede mie no so se de dane de nyina ye de video bi abeto a odo hu ena me cameraman a wo twa me camera eyima ma brante fefefe yima a wo gina camera na chi sa so na me producer anam director ba akope director 1 chinchina twa Awurade nyame kupon onhira no onye okese mi obi ono so mase no dane de nyina princess Awurade nhira na onye okese Awurade nhira obi biara dane de nyina wo de onsaka bia share YouTube bia obetumi a share bia share na dane de nyina yem family nyame nhira obi a wetie me na wo hwe me so peace shalom bye bye.